Tepa Government Hospital wa Hafuano North. Bensimu wa santimante mo ewa hienhiemu. A nurse for ne adwumayefo no be adwuma ewo hono ayeden bia wo mo ebeda ha dwenti amapomuden no seden ko mpeno no wo mo enyane sa. Tepa Brian Waya Sabiaye no ewa Hafuano North Municipality asantimantam ne emu wono mo ehia mo apan yi ohia se anesefo ebetumi adoso ewo wono mo asfeye honom se de beboa ama adwuma no akoso nya no nko a osine ma hodo bianka anesefo yi anase adwumayefo yi ba ombetumi edede adwuma ne soso ne ndoso honom te abre bia no emapomodi adwuma won mo ye no toesnesni no money so adi un se obesi a time the nurse for the betinem in prepino nurse for the omba omunya dan na omai den omko back nti a big challenge omu benya dan so no because me say ne boy dey omuntimi into money so adi un say omu besi dan ama nurse satenem the call rounds mu hu ye honorable na nanom kwa mu hu ye challenge say ho because of accommodation issues you know staff pre wa is currently e ka say kwa midwives wa ha is 58 community health nurses aye 8 nurses ankasa 69 and nurses 26 any kwase basa na no wasi ye mesni krache wo honomo kwasi ado sei enso so the top on the adwumayefo no anim se asamc na se me bana me no mu nyina so e ba be hwedwumadi no man ko ebipa no mo di bi papa si o mani so we nurses enemy do ase ba afo no no Tepa government hospital hanama dodo na ba no musa how kese no ye ba bi o mo betina nti omudi week no no mo ye ni se omo abefa kwan bi so no mo aka omo sase afrefra aboafo ahodo no mo hwe kwan omo ankasa ebitimi asi adankora ebitimi akra nipa kwekweku be se aduanan and wo hwe saadi we ho ka no ekwa ni mu kakra nti ye ba beboa e mo mo ye fundraising emra wo mo de enedwumadie no so ekọ na bi eye kama ni wie no na se ne omo komudi a eba adwumadi na se ekire ye no ezi bi government hospital honso na ye hwe adwuma hodo a ekoso ewo eho no